Obahi bebre ano poku are no ma wa no asante kotoko no no so ne ebedi akon aboabo ho etio ne to na sakra oni pada sane a woni manwe mo wo wiase ha asam to yonko na to baby akamfa ho meso metime baby anka mepema yeden nanso odoma koma oba ade ebo nipa bata nipa ho obi ada ne yonko ensuwa na yiresio obi a woni dwuma wodideboa oman okwo nani kosi nefo wayoku ne chechire ne man wodua nani koso nija obretu ne kukodofo eja wo mo ankonima ba agorana na wire kwaba akasa no makasa frenchim wobie nanu a woboadwo asrana na ho fedua wani bono so a wira cheche okwane ne ba nasene ne ba ejo ndo bi no ntan bie na eja wo mo anamidi asem asachiri na no mpere ho asem eja wo mo asomdua ba odoma akoma oba ade ehye yense yeni nsawo so enije ni awerehom afe wonua bi wiase asonimu eba se wo yira kwan so akire ne kwampa no bi asem yo bi asmo adesema mama munyina kwaba edemo eba Alandu Media so ne de wan wasem ne se anase niema wontante na wontahu no this Alandu Media so nko na wo behu no woni se eya santememu Ghana ha so person ye wa brempo ye na wo ye na me kasa eye we de abusu suya woni se ye wo kwa ye ha omomom kosu ayi ase wonte wo mpanyin sam da meboa jisa ha ya na abete no ene yenye kuo bia omo ya nwomkoro kuo anaso omo ya nwomkoro eku omo sa agbo ado aka ho enna wo musa su ye be fa wo mo han wo momom kosu ayi ase wo ye masho meboa anaso ate ensema wontante bi da meboa kan ye ho ne ani koyi nkotena se ne no mkobonkomo na ansa na ye no mbetena se abonkomo na krampo no ye ni kan kohwe esu ni bimra ye ba ye ni opanya wo da kuo na no no abo ho enkomo ka se medine de e ba akopɛ maame Fauzia ye nkohwe su ni mra ye ba ne de nkomo na to aso adofo sade
mama ye nya ne nteye no abrimpon yiye de opese wo ye a na wa amanone maton kraye so ya so mu de amamo enti otwede mponyankopon ya do me maame wa ha ene ne bebo ho nkomo na ne number wo no ade ne number nso atodwa ti mesremo se de mo hye ho bo no na mo ayene sa pepepe so e de amaye gidie se yen hwa agro ni wie ni entie nkomo no bebia wo bia se wo di udwuma na se anye kuwe ya menye se wo di dwuma na ana se wo ya abrimpon yi a ebe wie mu di owo me pacho mo me mo achi o ya me di pacho ne te say ya me ato e wo twede mponyankopon koso enhyira wo samba ya wo ye adwuma so nya brede ama me ya me enhyira wo pacho ne fro say pacho me de e wo skina me rose bed na bedu no nam se bedu bia ye catch nti e ko ye catch rose bedu yo na za muzum ye catch ru internet machine ma me catch ru yo that's it yo namba cho ko ne friend say ye ko na me ye friend onyame akwan Nwomkoro ene adoa pacho te ya che bete ya che je se na me ka se na me wo menhia tete Nwomkoro ene me maame no e friend maame fi abasa sante no tisui ne se wa no ayo wona me shase na me ne pa bia na me penum pa na nkanka se brofo nyo na me to papa na chiri me be wura mu e je se ade me akoma penum ti ne maame ne nante ya be mfie dunu na chiri u ye adwuma na usua de pama eduru me bia na opon enti 12 March 1994 and I'm being Yami Akwan. Okay, Nwomkoro Nyabua. Sabre no na me ne papa du sipoku. First no Kesben FM. And actually o call Kesben FM. Na me krono no me ne tie. Tie no pi on na tro ma me. Ya ye ofa du sipoku a no wo Kesben. Kesben e du sipoku. Koma de sua wo mu. Ene ye hia ya ma me sa wa ha o ene de ma me preko pensam trofo ye nyina ya ma me ne ye hia no wa he everything komo adesua wo mu sa tu na tro nyum dodo na ma wo no wa kire me ena me se me panyum nti o kire me aso me hono to kunu nti se wonyum dodo na mo na mo tro ma ade wono ana na ye ma me me de me wonne a me de to nyum wono tro o ke kabo mu a na ye no ene te wo se be do to na me to na je say wo sa otweda mponyankopon ya adom wo ka mo mienu mu bobu no mo mienu mo sa be ye mo ho aboafo sa ene fruit nyina wo kire me ko fruit aye boy teterete kire me ko ena ye kan za atenteben ni nyina wo kire wo bo kire me bo e kire na me kwanim na me nsei ya na agene wo ye ka na ba na me san ntime mo okay me na bo pa wono wo bo ise no I can't say video camera ya and a video jaba wo mo kasa gusi ono no de bai ye program say no di video na chi no kasa gu me bie ni nyina kofun dem but this club dem obi bia ni nyana me bo owi ano ne me aka agu asori dem nyina na ye kama ene se wadwuma we de me ha eye wo do ma che do twede mponyankopon de che wo sanity na me shia be ma won so already na ma wo me marry die na me ne be shia yes ono tradition am so many job e kabo bitim bi obakire me dia so ene eno so ka ho bi bo ama wadwuma ni pejai papa na se sei no onsa ma no mo mutu kwan no empempe ya ne fia mamre ne fia ma ne yo mo nheda enim eno nti enne aya ba wonin se etitu fikesie nti fikesie ma de bia ya na yesoronko ya na amane no so wo mu ye pa eno nti yenhwe Nwomkoro no nko ana mo ye anansa mo de ade fofo bi ka ho ya guro Nwomkoro ye wi ani asesa na agradoa ntwene akase mi aha kiki asesa na pase de bo ya bo Nwomkoro no sa la ya kakra ne adana adoa so Nwomkoro no awtime de to Nwomkoro etime de to ado na so ye wo mu sa enso ye ne wo mu so ye wo mu anese Nwomkoro no ye mo ntwene akase ya wo nkuma mi no bi ba ku ye petia ba ku ya pentema na da wuru ka ho yo na ko so kodum so ka ho na se egu adoa ne dia ene ntumpa ne mienu na da wuru mienu
na petia na yesu no koso no so na esu no so be ka ho da be esu ne de obo ho asabe ade nkan asam to no kwa no so eno obo ko hu se obi da ho pe hu ya na areho ahye no so enti esu ne gina areho ede tema obenya manipa no da ho no bi so ma me no ana na bia na tena che ana me unnim se me nim wu na wate se me wu a be hu me a obesu tina ne so yo na se ya friend say ne ba ye hu se omo be fa mu maba be goro kama ena na mo se suka ho ndi se no sa no ye bitime be fa mu a mo guru wi a no asama mo so se mimi sei ade ahye me a mintimi nsu me dede se me wo me omo so omo te se me wo ho sa na enti no ne sa no o yetimi be fa mu na mo baba be su ama yie no awerho ba yie na se wo bi wo ho a sebe na ne maame ewu ene ne pa ya be no ofere se obeye maame nti no abesre obi se ne be sumpuam ene ne maye ne be wuram wo nso so oba pe na me se ne so wo se ante o me sunsu a no so jo sanity enti na se ye famode ya ye nya me yensa ye nya sun ye nya Nwomkoro ya se nya adoa so obi frɛ nyame akwan a wonya Nwomkoro wonya adoa na wasa nya sun so aka ana se so obi ye na adwo so be fam akwamana ne so akwanya wo ho akwanya wo ho pa na mo niema ye niema miensen ebo ne ni soro ebe ko soro na be fam ya fra be pra kwa aburechira na meja hosa anase ana yo batambo enya batambo me twa wo pa so se nkwala na ne nam won tia ne ka enyi obia wo ska wo jala wansina de so obia wodi abia yo na se bia se Kumasi o anase Ghana hanum nyina so obi be fam na so pese modi sa adwuma miensen ma mo emma no ma otimi ye na de hye brempon yi a eno so akwanya wo ho ekwanya wo ho e ba cho numbers na se yesen me number na ye 0243 24 99 89 ba cho si number no so bi ma me 0243 24 99 89 dance say ye fra nyame akwan wa na wo be fa sanity me say number na ye de number ni be go screen nani enti yesra so wa ma no ne na fa so ye wo de hye brimpon yi a ye ma me number ena ye de egu screen ne so no fa ne frɛ no se wo Ghana ho se wo ba bia fa so ye brimpon yi na wo ya sante ayi a wo sa aye onyame akwan ho a menim baby obetimi anya Nwomkoro obenya sa miensa we nyina afiri yefunu kuro mu no wa ya ma na ye fe na enu ti frɛ bi so a sese aye frɛ tuntum ye de baayi baby wo ho ma sa bibia na brimpon bi dem dampem ana sa wo hene bia na wo hema bi sa etim fa kaba we nko bibia bi frɛ den sinkran tuntum wo soro na kokɔ fo ya boye bi te se de me hia modome abra na me de me ye ne futu fra na mochimi amoye mi ye no mochimi amoye mi ye no yo me abra hene papa ye na ne papa ye na se ene ma hwe ehon na me hia mo na de ya ne me se fra me no me fra no wontafuom na mo hia me na mo fra no asantefuom mu ma me mo hia ma me na me hu se o baby ayokwa ifra santoma ese bi so a yakwa ahemfie ne wo hene bodwa ana wo hema bodwa ebinum hye kabako na mo se yen mpanifo ye nima manere ne amamre ne de ebia ne ifra dancing ene de enye yiye ne de ba ebia na ntuma yelo ebia fufu fra sentuma sika fufu fra se ma bodu ku fufu na chese se obi krampo ye na yiye na so obefra mu mpo a ama ifensa amamre mu no mutimi kwa de ne kire mutimi kire na amane kwa so e ma ne fa ma ne ye yie ma ye ne kwa so sa ye fe ne so obi sanko ade a obi wa o misaw so ono aye na ade ne se bem ne se ne hu se baby wo ho a bia ntoma frem aye bia yetimi akato se mama ye ne se ana ye ne se ana papa ne se yo we de mama Nyankopon nhyira amen Nyankopon ko so nton so pangu odwuma nso Nyankopon mo anene nkomo ayedi enye abapa ayegua ebe so do so e de amaye ya mi hya na ne ma wo ye ne eso
Nze say ye fa wo de a me ensam a eni yenya intense kra e da se mpacho wo mo wo amano ne abaso o chia wo mo say abase dia obi be home sa ye obi neme me so bia na me ne pakora na madwuma na me ye ma ya che ti nipa bebre enemme ti obi a wonem bia wo home se Udi agrobia meti hedie na da roma echia obia echia obia wonem bia do wonem bia kra wo home na senani agya echia no pa sa ma no kwane ahoden se bibia o ye bia enkoso enyame ya do no obedru ha obedru o maye mu a ma me ho wo me wa me ho wo we say so smart madanas sa na o benefo se de wo sunsunani sa na benefo se boafo enna eja pen na ena pen na ofa pen na etimi churechuregu e kaso sa na emom say chief justice Ghana chief justice okuni ne okuni temu afọ pen yera akwasi enim yeboa ofre ton ase nyina san asonafo mo pese ebrempo nana ona na yere mama plus 2 ene nuan meka ho nyina meni asembia meka se onyame nhira wo mo nyina amen se wo mo nti na mete baabie ene wo men obi onimi bia wo mo nti na mete baabie ada wo ne awurade ada wo ti papa ne ne yene de chief justice akwasi ene yebo ade ene de ntimi ka ho ase wo ne na yere mama ehia no se kwa me tantan ne yi amame eyo baby wo yo dodo bribi o se ne sa na bribi sa na sam kan o ma ni obi a wo ma da wo ma ne awurade enemy wura no Kumasefo bebre o man mo de do no ade ne me nim bi no mpa na madwuma na me ye nsa na me so aja mabrawa o ma me de da fom aye domat yeti ame kwara kwara be frem se mi wura peni na be frem am se mi wura sa bibia ya abotre na ni die mo se respect the menipa bibia na ma bibia so ekoso nemo wo ye se so dia se ba abro kwara kan so ma ho so obrewas ne ma oda form dia obama ho so ti me da wo nyina ase amana ne fo amana me nam mo nyina obias na me hira obia yo yenzo se da wase na me di sa asa no so de enche me so ma besua kitene sa asa ne de no an se go na wo dada wo ma besua se trimu damu kwa so ma me da huri yo on sa do anya adoso afo ne de wo me ya ma ya huri o de wonte ne mo tie rhythm na ne atwene no ko sa eno sa eno an se na o ti ne bonko na eno an se kwa ma ko na wo me ono ne brofo de dodo na o ye adwuma bi ansa na wo ba to ba ai o do ho ba hye nyame akwa adwuma de ni mu ana already no ana boy brofo nko eno ano no o ma me me ko school do form 4 pe sabre no kra de na nka uko training college na ye tua okane ade ane yes ma me na sabre na adwuma na nyentime antoaso ta wo be de menim kan and I'm a quiet adwuma wo Edward Naza group of companies Edward Naza group of companies nkwa be na meti somewhere Naza ye biscuit quiet adwuma ho 68 na me free ho 79 to bibia me raba me kwadwuma da bia shata arresta and na me kabro fight just say ye na kire ya de and just say ye de bi o da bi kai ye na kire ya de pa fi sana yeah, somewhere 60s and I use Oxford English reader. I am jumping. Every day I jump. Yesterday I jumped. Every year more tiase. So, na bro for Kano ye ade a manage. And the teacher no kire ade so pronounce ade no pronounce ni year obebo. Obebo a say obehu no ka. Tini e kire ade nti no achi no acha se me ka bro for keten. Na msa kwa wala papa do sipoko no. Se me ka brofo na senya no akere no se ku aka ne se ye ne se maka nti se ubana se bi kasa menya announcement mana na bi sa kwa me fa so me kasa no obi a pesa me ye ne de ama no te brofo na de mentin kwa kire pi na se me kasa wo badwam na me kasa kakra ketenkete de etimi ka brofo me ho this announcement bi brofo de no mo ye no garden city husband ebra na e wo fa do sipokuti asena na dodo na we da bi wa mama me ye
Sa. Ona ne dia no onipa da sane a woni ma nwe mo wo wiase a sa anwom no onso mo dey advert o ma hena na mo dey program ha ono tinka anto ntakora we ma kire no ame ne no kọ kama to say dem ye no o ma me ye ne ne wo me nya fa bobo mrewa say na me kora ma ba mrewa o me timi nya ne ne wo me nhira ne ntino wo ho ode ne wonya nkoye o ma na me no wo mo ye ne so say o ba ma kire wo mo a kwara bebre na afa me mpesam o agron we ba no hu kakra no kọ we ba no hu kakra no kọ sa ma me nyu no to kakra de ana husband de no ana me ne mbemra afiabra ne afiabra oni pada sane a woni ma nwe mo wo wiase ha asam to nyonko na to ba bia kemfa ho meso metime ba bia nka me pema ye den nanso oduma nkoma oba ade bo nipa bata nipa ho obi ada ne nyonko ensuwa ne yiresio obi a woni duma wodide bo a oman okwo nani kosi nefo wo yuku ne chechire ne man obi nani koso ni ja obreti ne kukodofo eja wo mo ankoni maba agona na wire kwa ba akasa no makasa frenchim obi na no a oboajo asana na ho febia wani bonu so a wira cheche okwo ne ba na sin ne ba ejo ndo bi no ntan bi na eja wo mo na me bi asem asachiri na no mpere ho asem eja wo mo asom bi aba oduma kuma oba ade ehye yense yeni sawoso eni je ni arehom afe wo nua bi wi ase ahye mu eba se wo yira kwan so akire ne kwampa no bi asem yo bi asmo music ta me ante ni nyina papa no na nwene ye ene wo kire me beka se me amanwene nwum a beboa nti ma me we ni sei no se obi firim na so na bucha from so me abrempo ye na se be fa wa utime nwene nwum ede ma de wa kire me na me re fie ye am de wo udi ne dia hye na so when you special one the my onua na ye na abrempo ye sa enyu na ho bebre ho ne nyina fa me nya fie ma abane ho na papa no so kire you man ba cho number ni bio me number no telephone number no 0243 24 99 89 you adofo ene ha ne yede nkomo ni be se ne nkomo na be boy na e me de bro so enu te se de mo kan ye no eno na ma ya ma pepepe no number na nya me dia eye nyame akwan ne nkro ne adoa ene adoa aka kire badu eye ne dia no na wo frɛ na wo be fa enu tamana ne fo se de mo kan na ene pepepe na wo Ghana house so be so ya brempon yi a na se wo amfrɛ nyame akwan dia ene ya doso enso so edoso aye chine ohene ahemfo nchine ye ebi de bi ane ntete ye no onye free eye fikesie menhye fikesie me ma me afia abasa menhye atete no ena otwede mpo Nyankopɔn so dom no kunu a ono so sade na fantete mto won se abasa mienu akese mienu na so so no eno nti se wo fa ha no mo a megidi ye se wani beje papa otwede mpo Nyankopɔn ya do ebehia eno nyame nhyira na nya ayi nkwa so na eko sa wanya nya yi nkwa a wo ye wo to bedina ye wo ho wo ji wani a ye wo ho bibi a wo ye bia ye wo so ja ne yire anase ni kuna so be so be to amana ja ho nyame ya do ebehia
Montenegro.